Nehemiah Tibakon. Hakalia ba Nehemiah nsemnie. Na bosome kisliwa etise openima mu afia etoso aduonu a mewo Susan aban mu no. Hanani minuanu mu baako ne mmarima bi a wofri Yuda bae. Na mebisa wo Yudafo a wofri mu fri a woka no mumfa no mu no ne Jerusalem ho asem. Na woka kire me se no mumuno nkaya waka eho asase no so no wo amane kase ne ahohora mu na Jerusalem afasuo no abubu na napronso wode ojaahye na meti nsem yi no metna asemi sui na medi abobo nabi na medi ebuada na mebɔ mpaye osoro Nyankopɔn no anim na mese Au Erade osoro Nyankopɔn Onyankopɔn kɛse a ne ho yɛ hu a wokra apam ne adɔyɛ ma wɔn a wɔdɔ wo ne wɔn a wodi wo mmaransɛm soɔ no ma wasomra so na wani wamue na fatie wakoa mpaye a merebɔ no wanim nɛ awia ne anajo ama wonko a Israelfo ne ka mereka Israelfo bɔne a yayɛ wo no na menso ne magafie ayɛ bɔne fom na yafom wo na ye ne omransɛm ne ahyɛdeɛ ne atemudie a wo hyɛ wakoa Mose no so na kai asɛm a wo de hyɛ wakoa Mose no sɛ modie mofom a menso mɛbɔ mo apeti aman mu na sɛ mosane ba me nkyɛn na mohwɛ me mmaransɛm di so a ɛne sɛ wɔpam mo kɔ osoro ano no ho a ɛhɔ ara na mefiri maboaboa mo ano mede mo aba faako a mayi sɛ mɛma me din atena hɔ no na wɔn nso wɔyɛ wo nkoa ne wo man a wode wo tumi kɛseɛ ne wo nsa a ɛyɛ den agye wɔn Au Erade ma wasomra wakoa mpaebɔ ne wo nkoa a udin suro yɛ wɔn fɛm mpaebɔ so na ma no nsi wakoa yie nɛ na ma no moburuhunu ɔbarima yɛ anim nso na me ne ɔhene nsahyɛni